Wo emfim pimminu ene edu enkunumu. Wo twedi ampo Nyankopon ene nananom ede wo Hene pa odo ahobrase tema a ne man ekan koda na koma so ehira Toase man. Nana yim are ababiu. So tu fota kase kan ta kase. Me nana ni yim are. Me nana eni chase. Me nana eni kechi. Sumpa nana no doctor suma santiman wo tu fo. Sa sumpa na me yim are ababiu me beto aso. Tu fota roma. Nam sha wo ya shami. Ma no hu e bia rada. Fa friend na pa. Ebia anumre the sumpa meba. Bisaya bisami ya de. To tu fo friend na mama sum afa puto aba santimaya. Ebra nana yim are ababiu ebedi ade Toase Hene no wo hye yero santa Hene bo ene Toase man nyina bo se na henie mu no obema Toase man adane no kwasam na se Toase man adane. Ebra wo bedi ade no ensuo ene enkwanti wo hye se na manfo ebenya ensupa anom. Esan se ahonedie ene bementi no ebra yewura brimpon bedi ade Toase Hene no ebra ne bra no wo hye se wone na manfo nyina beka abomu na won aprapra Toase ne mpotam nyina ama honum nyina atia se da eya na oka ho bi anase wodi animu ema wo moye saa nsiesie no. Enam na dwuma wodi enti no apomuden ehu hia na pa eno nti abosome nan biara wo hwe boaboa ayarese adwumakuo no emo mo beye apomuden hwehwemu edema na dehye titiru enkokora ene emmerwa wo mo wona sase so enyinara na me ababa bepie mo ewo empasatia na ahanom na yim are ababio one Frankel Foundation for Diabetes and offense wo 2482 Foundation and ene omo wa be health screening e de ma adehye mo empasatia na offense so eye nim kro tu atwa ho ahie nyina. Me a dental technician. Me a juma of interest government hospital. Nti ene de yaba empasetia krom. Toase Hene ene empasetia ehima ena aton sa pre otunfo the second foundation. Ene small for everyone foundation. Si embra na omoma for ne ma mehwe wonse ema. Nti ene ohu ye ha. Oba mechi ha. Dem se ma for ni bidem. One say I omoya nti ho ma ofia ho ro sen no ene ko fa sen how nyina eba nti ho ama omo so bi won so ohia say si etu efu sena say si etu won so a ye ni nyina ama omo a sika sem bia enim efi na men nana ni aba ene be say tia hema na ye young boy a mo ko yimo nana na ye da na say na mo no so ese mo hwe mani na mi twa mani a free screen health service and area. And you'll be able to know and the set hima let us and our carbon. Not so more yam, the set mine, the set this year. Ubia maybe then the crown and I at the feet will beach as I kind of plan said. And then for the phone call, the young phone call, or same right here. And Koda, and my ya, Mammy 4, Papa 4, and Nancy Biamra. Nana, you don't have a boom was it, and I am Mishra, and I am Koda, and I am Koda, and I that's it, and I did cry me, and I'm not a that, also I'm a and I am Mishra. Ebra, Toase Hene bedi ade Toase Hene no. Twede TV de, meka se won aye nhyira. Esan se nam ne mu aso. Ene boys dormitory aba Twede TV fashion center ena afei enkonya enkwada tena susua de
ene empa adusuafoɔ mo frɛ kyire ba ombenya baabi edi wunti ato Midinde Ade Alexander mena meye principal ewo Twede Technical Institute na me ba ha mfie edumenu ni sabre na school ne ehye Ministry of Employment and Labor Relations ase nti ne yefre no ISIS ne yefre no Twede ISIS na ne community based nti na bibia school ne ye bia na yese nananom ne committee fo ne hwe ne boa sabre ne moa ifira ba mu ba no ne wo fom ti nananom adawro makakrakra no maboa enei ya bedu ba bi ewe sabre ne nkra ye de hyase kwa ne nipa aduasa insia 36 nananom adawro ma sabre ameka sai no o maboa ma yetimi afri ISS ne ko TVET a sei nkra woskuma aka kakrebs ye ahanso 700 o hawa ne wo mu pa nananom timi boa ye enei yetimi bedu de ewe ye enkunwa beebi nkra beda empa eni mfidi edi be adwuma na ye day school na ye se ye ko boarding no abai tu nipa so mmehwe se ye wone ma ebetimi ama school na ko boarding ampa na ne kure e ba sa ne yia nananom ne mpanimfo a Toase Hene wodi mu akotene pa utu nanam sini ma no ba ha be hia ha mpanimfo ma ye toto hwe ne ma ebehia ma etimi ama school na free day akọ boarding enti nana ye se saade a obeboa na fam de enti saabre no boae empa efanipa wo ha se ye ko boarding de a se nyampa e ma osa boae nkonwa a nkwala na e ba boarding betimi atena so eno akire no osa boa se entimi nye technical school a mu suansa no dwuma na nso mu ni workshop ti e bo na na amane no ye se da bi e na obehwe no aboa enti ye fashion department aye modern mfidie kama go a ni nyina no eye na Toase Hene ena eboa ma ye si ye free na hyase kwapim na wiye last 2 years 6 March no be cut sword me ye saade no ma sei no saada no yetimi esia wi a ye betimi ede mfoni atoso amomahu se ye sia wi ya penti mfidie gum ya mofra esua ade wo ho a enam saa modern bona nananom tuye no na aboa amenne yetime free day school akọ boarding school a ekuta enkora ahanson wa aboa ye papa a ninim de a wode ma ne board member or representing no or board member school board no odaso a da bia no babaji ye how na akọbọ na amane enti emwa na Toase Hene aboa de yetime ka se de mekan no enam ne so ene de mwa na adwenkyere so yetime free day akọ boarding if he says so ye TV school na person akọ boarding ye woni ma bi ye se on setimika ye se onya classrooms ye se onya workshops ye se onya dormitories ni nyina na namwa wo ma me ka se workshop waboa ye mpa waboa ye nkunwa ama se ama school na free day kọ boarding ama se ye nkra na free sabre ne nipa aduasansia ye ko ahanson da ne da nyina o ma ye mpanimfo de se otwedi ampokwa me se onka won o ma won enkwa ahoden wom no ma oni nkyere no ma nim die soronko se de wa hya ase no ohu se enwoma sua ho hia pa ma o ma Ghana ni mu mabu ni ntim o ma onim die soronko ne ahoden soronko da nyina obetimi adwene no timi de bia boa ama school so etimi atumpo na aka Ghana ma nyina Minini honorable Augustine Osei assembly member kwakumanu Twede electoral area na number na technical school na ba maji ye ni husi asase ni hwa edine wo asase bi eda ho a na ye community their backgrounds school ni mpanyimfo eni kunu mpanyimfo to na moko na ho say school ni nyini aban so person obeye development sesi ameno ka say aban besi 18-minute classroom with workshops and administration block ultra modern projects are more year and no crowd you do substructure the sense aban saba intino and na adwuma no ekofom kakra asase na na sade dum school no kan ho sese be said da ho a on sama ne nana no wo twede ana atwuma mpatam ha ehuna mane wa bra asase ne betimi asebe purpose e de amaye wukrum tinana de they can so buy from 2019 the basis area
ade bia no a woya wagya twede mu titi ade a enwumesua sanse de bi okase enwumesua na ama waye o mama nti ade a ye enwumesua de oni hu agro Twede DA Basic School Sukuu dan a won si no wafe apem ahankono aduanan enson mu a na enkwa enni ne mu no enam na yim awe ababio nsa so nti enne enkwa aba sukuu dan ne mu a enne eye BC Center enkwada etnemu etro ensohwe ye wo Methodist school ho a tete 1946 ya o si se school no na yenye renovation da na ba ye no ohun se enchanse ni nyina tete pillars e wo dan mu nyina ho odin asa na san so man iska ye eno so 100,000 ye to Toase 1 billion se no so ye mfanye project no se de be ya na nananom nketo a omuko school so benya ba bi atena sanse wo kra so ya BC Center se de be ya ebetimi aboa ama school no akoso adehye a wo enkran enso enya enhyira no ebi enkran Anglican Basic School yewura brempon ahwe esi adampon mienu de nursery nkran ketwa etena musua de ekopem JHS 3 headmaster enso office room a enei wo munyina wa asomdwem a adekere ni adesua ekoso a asomdwe aba enkran Your friend Edmond Amwa Joseph. When I'm assistant headmaster, I work in Kran Anglican Primary School. Na said the mobile came. A day, Nana, Toase Hene, and I read. One of the computing my and I was yes, I done with so one modernizing my on one sabe pillars, come sabe paint ye, come out why am I? In Tinana, the way name be am I? Empire, me ba man and say, oh man, quantity. Now, man, or Suluyansa, Solomon Yansa, Nibi. In Quatintin, so dear, and this council and then a Juma Oye, and so she come land in some Nabia, and never be a Oya, person, they born in Pessu as you in Koyimano, the woman in change of my religion, where Penasam so. Dear head down with Swa, Nana soon a bassa complete ye. First, not structure, and old structure. Hi, old structure. On one, Sama, and the park, Okroma, ye, what you mean in my. And then from basic 1 to the office. So I ho come my IFFF. Nti ade sɛ de bia mu ne sɛ ye hwɛ saa dan we a si we a no so a check. And then the first block am sɛ ɔman no esiye. Adwuma ho pa. Me be kyerɛ de o ha kyɛ yie. Nso me hu sɛ ya painting renovation bia anya dey enko so ho da. To ada ro ma sɛ obɛyɛ we ni ma ayɛ no. A wo da so ahode wo ho die. Kebe present kasa dan e ho yi so no. Na na ba beto aso aya amaye na nka bibia so ya so akoma ato eyem na ye ba ye nya ho ka ne ope pa de aye adwuma no ahye won munyam na menka won hye wode no mo ahode eni nyansa sanso ena adehye a won kran so wadom wo munsu a obi antwe teko ene sempo a empo na na de ye hia no anka yewu we ye nom no kwa yentua ho dama yentua ho sempoa ye nom no kwa ye ni problem bia wo nana ho ye dana se kwa hoduo bia so ye nana ya ma ye die ye ntimi nka ye di nyame ene beda na se nana bebi obroni ye di nyame ene nhira so wonyade na ho no nkuta nkoramfo saa bibia so wonto ne nsa emfa mfra ye esuomo awiemo atwema kotoko nsa ben enkura kotoko nsa ben yebeko ana se yanko ana yanu abosuma kire yewura wo se yakon dwane ya kire wo nkuramfo me woya yanu abosuma se yedwane ya kire wo nana Toase Hene bae nana yim are abebio a obae enye school nko gidi se twede ha de babo anwuma bebre even obae na fina covid covid time no say owo nananom e wo kuro yi mu sanse ahai no kuro ntino
wotumi de nneɛma brɛ yɛ sɛ covid aba na sɛ nadehyeɛ anaa ne nananom ntumi nkɔ baabi a sɛbi ɔntumi ntena hɔ nka sɛ obɛdidi wɔ abrɛ a ne nananom nso wɔ twɛdeɛ a ɔmɔdidi to ɔbrɛ yɛ nneɛma a yɛso so yɛbɛtumi akyɛ ama nadehyeɛ wɔ ha na sɛ ne nananom wɔ nso anya biribi adi. Toase RC Basic enso bia na enkwada a ɛyɛ nursery ene crèchefoɔ tena susua deɛ no ensu otona mframefa na akyerɛkyerɛfoɔ ne adesuafoɔ ɔwon so no egugye enne anam na nayim awerɛ ababio nsa so ama nkwada no anya dan foforɔ kora adesua ne adekyerɛ ayɛ de ama wɔn. Anua Futudie Basic School enso nyanhyira koro na wɔn sukuu dan a ɛfa mmɔtɔfoɔ akɔkɔpem class 6 a na headmaster office ka ho no na enye kora emframa ɛfa na sɛ nsuo mu na gisa yɛpɔn kwadaa no nenso enam yɛwura bremponsa so enne wayɛ ne nyinaa foforɔ a wasama sukuu no computer lab a ɛyɛ abɛɛfo kwan so koraa computer mako aduonu ennum a egum a enne enkwada no enya omanya baabi pa wɔn esua deɛ asa esua abɛɛfo ensa no nso deɛ aka ho. Medin de kwabena donko me ye head teacher ewo Anua Futudie Basic School me ba hanam foforo no na computer lab ketua bi hye ne sei ne ya lebo no computer lab ba na without computers computer ba kokora enimu eti me ne ma kyerɛkyerɛfoɔ ɛyɛ meeting ana yɛ sɛ ne betu ho anamon ti ma yɛ de krata ɛkɔme ma panyinfoɔ ɛne ɔhene nana yimare abebio nana Toase Hene yɛ de fa ne chidom hene nana wɔsɛ epuku so ɛna yɛ de ɛkɔdan no ti program na se no yɛ open day a na de peska ɛde ayɛ computer lab yi nana adaroma odom ye no computers no mako edu ede ebeka de na enso a asema de ma dada no ho te nam so amasike nya no program na se no so no ede pe computers no ebi eka ho ana ma ene ye hu computer lab a fefefa etisei te mefa akonya yi so ede aseda so ko pa ama nana na me computing teacher ekira de na ye raw eye book nkoa ede theory eba practicals na odo no board so ba computer lab yi ba yi sese no se ye kira ade ye timu se ye ba computer lab aba be ye practicals no ewo computers no eso amen kwa no so nya first hand ewo computer use enso emu sese ye mofre omutimi ye printing enyina omutimi use computer mouse no type bibia kama so de eboa omo angasa ho te be fa kwanya so ada na yi mare abebio ase na Toase Hene ni anda na wo se epoku enso ase Toase Hene ne chidom hene enso ase pa wada fefa mo aye de ama Anua Futu sukuu yi ena Anua Futu man enyina ye GHS no ewia ba yentumi antina mu se omusie no ye boss no mo bo ne flat ntino ewia ba yentumi antina mu so social se ye ton so a na yapon sukuu se roof ni nyina mo atutu ti e besre ese nana e besa bedom yen se de usi primary no ema Anua Futu no the best resell ba be CGHS no so ede amayen foforo kra na ama adesua ene adekyerɛ akɔ enkan etumpɔn eso Anua Futu esukuu yin so emu ewiase adane ketewa bi eno nti AI education no adesua no aba atenase ankasa eno nti otumfo wo say to the second foundation ene Newmont asantememu nyina wo modi AI centers ekono Toase Hene epribi ede manamanfo a wasi dan foforo kra otumfo say to foundation ene Newmont Ghana ede AI niema ni bia ba begumu a ene enkwada no esua ho niema ama nwumasua so etimi afa ne ntoma pa ede efra yekɔ nkakom nso a nkakom basic school na bia enkwada won wo JHS ebetena esua de na enhyem kran kra yewura brempon na yi mawura babi oba yi
wahwe bubu dan no esi edan foforo kraa ede ama JHS fo a enne wo mo wanka ko sukun ketewa mu no won enya dodo no a wogusu a woche sanso so na wahwe se wonni sukun to asonso de emfiri mu eno te se yekọ mpasetia senior high technical school so a wa mo computer sa won ede echirade sanso ne yekọ Toase senior high school so a onso wa mo computer sa eno so wa mo ede chere ICT yebenya pomuden enwumasua na se bambo enni ho a sabi na kamya yese enenyefu enuti enam Toase Hene modembo so ne mu aso enye twede enya police station ye ka twede so a twede e de nakoma so twede e ka kuro a wo se wono na Toase Hene edi ya wo pe no ho no ema na nanam so e de skabe shemu a ese me no ka se ewie police station na a police for eyemu adwuma wo mra na ye community initiative project a ye former MP Dr. Kojo Apiekubi so ede na hoode be shemu a emponi nyinam ne yentimi na ahoode no etimi am ewie police station no sanso ne yekọ mpasetia so a enne nam yewra brempo nsa so mpasetia enya police station a aposifo wo mu a won edi won dwuma adehia won ho efri Toase na omu amanone edi won dwuma omuhu niema pa won wura Toase Hene eye no omu ba beso mu ebesi police station yewra brempo mo wasase eboa won mu si dan no eduru bi a na adehia no omu ahoden asa no woto aso boso siesie dan ne de ma won wa enne wokọ Toase a Toase wo ultra modern police station a enne aposifo wo mu edi won dwuma a bambo ejina brane e wo Toase enne ne mpotemu nana yim awre abebi obedi ade se Toase Hene no wote yero santa Hene te e wo Toase enu nti wo hwese na tena ye ya ahemfie no obesiesie no adane mu kra na ase yewra brempon atena ye enu nti enei se wokọ Toase ahemfie a no kwasam no se die wuhunu edi adanse se yewra santa Hene brempon atena ye ena woduru sesei die nkansuo nkanja aye danson kran eye multi-purpose community center ne sasubi enyamaye ena Toase Hene nana yim awre ababio esi ede amato asaman a ne nua panyini Dr. Nana Edusei atwerewa ampem tepama Hene ebeka no ho a won ebie ano no kwasam ne se panyin se sansa wo faade a wo de kire ena de wotwede mponyankopon na nanom aboni din afre no no na Hene ye danso a wo danso wo na fefo enyina ewa emu eye no kwasam se nana yim awre ababio ayi nhyira kese ede amato aseman na abreso no Toase ehu empuntu pii na ye wogidie mapa ewo ne mu se bɔhye ne nsɔya wosɔy ede kire ni wura potoko Hene no wonnane nachi edda nana yim awre ababio Toase man edda wase asante man edda wase wura se wodda wase won kwaso Toase man enkwaso asante man enkwaso yewra krobia refia asante kotoko Hene won kwaso yina yo abebi obroni sadie yina ye imianyo nana bebi owe sadie danasi yo yina yo abebi obroni sadie danasi ewira ya dawasi yo abebi obroni sadie dawasi
Whoa!